Yohane nwoma edi kan ti baako. Die ewo ho firi mfitiase, die yatie, die yedi yeni ehunu, die yehweye, ne yedi yensa kae, wo nkwa asem no. Na nkwa no yi ne ho kyerɛ, ne yehunu, na yedi ho adanse, ne yeka da nkwa a ene agya no wo ho na eyi ne ho kyerɛ ye no ho asem kyerɛ mo. Die yehunu na yatie na yeka kyerɛ mo. Na monso ne yen anya ayonkofa. Na yen ayonkofa no, ye ne agya no ne ne ba Yesu Kristo na ewo. Ye twere yenum bramo, na yen anigye awie peye. Na kase a yete ne nkyɛn, na yɛbɔ mo yi ne sɛ, Onyankopɔn yɛ han, na esum biara ni ne mu. Se ye kase ye ne no wa ayonkofa, ne enam sum mu a yedi atoro ne ni nokre. Na se nam han mu se ono wo han mu no a ne ye wo ayonkofa wo ye mu. Na ne ba Yesu mogya te ye ho firi bɔne nyinaa mu. Se ye kase ye ni bɔne a ne ye daada ye ho, na nokre no ni ye mu. Se ye kan ye bɔne kyerɛ a ɔyɛ nokwafo ne trenee ni se ɔde ye bɔne be firi ye. Na wate ye ho afiri de entene nyinaa ho. Se ye kase ye nye bɔne a ye ma no dane ɔtorofo, na nasɛm no ni ye mu. Yohane nwoma edi kan ti mienu. Mimenkuma, mi twere yenum abramo no mo anye bɔne. Na so obi ye bɔne a, ye wo kyigyinafo obi, agya no nkyɛn, ɔne ɔtrenee ni Yesu Kristo. Na ɔno ne yɛn bɔne ho mpata. Na ɛnyɛ yɛn de ho nko, na mmom wiase nyinaa de ho bi. Na se yedi na hyɛde so a, ɛno ara na yɛde hunu sɛ yeni no. De ɔkasa minini no, na onni na hyɛde so no, yɛ ɔtorofo. Na nokora no ni ne mu. Na obiara odi nasɛm so no, ampara ɔno mu na Nyankopɔn dɔ na wie peye. Ye na yedi hunu sɛ yɛwɔ ne mu. De ɔkasa ɔti ne mu no, ɛsɛ no sɛ ɔnante sɛ de ɔno nso nante ye. Adɔfo, ɛnyɛ ahyɛde foforo na metwere mabrɛ mo. Na mmom ahyɛde dada a moanya firi mfitiase no. Ahyɛde dada no ne asɛm a moatie no. Bio, metwere ahyɛde foforo mabrɛ mo a, nokore wɔ ɔno ne mu. Sɛ esum utwam na nokore han no anya ehyiren. De ɔkasa wɔ han no mu na ɔtane ne nua no. Ɔda so wɔ sum a de besi sɛsɛ. De ɔdɔ ne nua no te han no mu, na suntudue ne ne mu. Na de ɔtane ne nua no te sum no nam sum no nim de ɔkoro efisɛ esum no frɛ n'ani. Mankuma, metwere mabrɛ mo sɛ ne din ti wɔde mo bɔne afiri mo agyanom. Metwere mabrɛ mo sɛ moahunu de ɔwɔ ho firi mfitiase no. Mrantie, metwere mabrɛ mo sɛ modi ɔbɔnefo no so nkonim. Mmɔfra nkuma, matwere mabrɛ mo sɛ moahunu agya no. Matwere mabrɛ mo sɛ moahunu de ɔwɔ ho firi mfitiase no. Mrantie, matwere mabrɛ mo sɛ mo ho adin na Nyankopɔn asɛm no te mu, na moadi ɔbɔnefo no so nkonim. Monno wiase anaa nneɛma a ɛwɔ wiase. Sɛ obi do wiase a agya no dɔ no ne mu. Na de wo wiase nyinaa honam akɔnnɔ ne aniwa akɔnnɔ ne asetena mu ahohoahoa emfiri agya no na mmom efiri wiase. Na wiase ne nakɔnnɔ etwam na de ɔyɛ ade a Onyankopɔn pɛ no tena hɔ daa. Mɔfra nkoma, ɛdɔn edi akyire ni. Na sɛ de moate sɛ Antikristo no bɛba no, saa na seesei Antikristo bebree aba. Ɛne edi hunu sɛ dɔn edi akyire ni. Wofiri yɛn mu na kɔɔyɛ de nanso wɔnka yɛn ho. Na so ɔka yɛn ho a anka wɔne yɛn tena hɔ. Na ɛyɛ saa na wɔda adi sɛ wɔn nyinaa nka yɛn ho. Na mo de, monya nwosra no firi ɔkronkronni ne hɔ, na mo nyinaa nim de. Mantwere mammrɛ mo sɛ de munnim nokora no na mmom sɛ munim, ne sɛ atoro biara mfiri nokora no mu. Wan ne ɔtorofo no, sɛ de ɔsane sɛ Yesu nyɛ Kristo no. Oyi ne Antikristo a ɔpo agya no ne ɔba no. Obiara ɔpo ɔba no onni agya no nso. Na de ɔpae mu bɔ ɔba no din no wɔ agya no nso. Enti mo de mote firi mfitiase no, moma no ntena mo mu. Na sɛ de mote firi mfitiase no tena mo mu a, ɛne mo nso mobɛtena ɔba no ne agya no mu. Na ɛbɔ a ɔde ahyɛ yɛn ne daa nkwa no. De matwere mabrɛ mo yi fa wɔn a wɔdaadaa mo no ho. Na mo de enwosra a munyaa no ne nsɛm no te mu. Enti ehia sɛ obi kyerɛkyerɛ mo, na mmom sɛ de enwosra no a kyerɛkyerɛ mo ade nyinaa ho, na ɛyɛ nokore, na ɛnyɛ atoro. Na sɛ de kyerɛkyerɛ mo no, montena ne mu.
Na afei mmankuma montena ne mu. Na se oyi ne ho adi a ya yennam na yani yengu nanim ne bamu. Se monim se oyo otreneni a na muhunu se obiara a oyo adetrene no ono na owo no. Yohane nwoma edikan ti miensa. Monhwe odoko a agya no de akyɛ se wonfrɛ Nyankopɔn ma na yɛyɛ nso. Yɛnti wiase hu yɛn efiri se nhunu no. Adɔfo afei yɛyɛ Nyankopɔn ma na de yɛbɛyɛ no nyɛ na adi. Na yɛnim sɛ so yi ne ho adi a yɛbɛyɛ sɛ ɔno. Efiri se yɛbɛhunu sɛ de ɔteɛ. Na obiara a wɔne ho anidaso yi no ɔte ne ho sɛ de ɔno ho teɛ. Obiara ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara na bɔne ne mmarato. Na monim sɛ ɔno de oyi ne ho adi sɛ ɔbɛso abɔne na bɔne ni ne mu. Obiara ɔte ne mu no nyɛ bɔne. Obiara ɔyɛ bɔne no hunu no nanso oni no. Mmankuma momo obiara na adamu. De ɔyɛ de tene no ɔtene sɛ de ɔno so tene. De ɔyɛ bɔne no firi ɔbonsam. Efiri sɛ ɔbonsam no firi mfiti ase yɛ bɔne. Yɛnti na Nyankopɔn ba no beyi ne ho adi sɛ ɔbɛsɛe ɔbonsam nyuma. Obiara a Nyankopɔn awo no no nyɛ bɔne. Efiri sɛ na bate ne mu na otumi nyɛ bɔne. Efiri sɛ Nyankopɔn no wawo no. Yemu na Nyankopɔn ma ne ɔbonsam ma da adi. Obiara a ɔnyɔ de tene ne de ɔnnɔ ne nua no mfiri Nyankopɔn. Na yɛni kase a mate firi mfiti ase sɛ yɛn dɔ yɛn ho. Ɛnyɛ sɛ Kain a ofiri ɔbɔnefo no mu na okum ne nua no. Na adɛnti na okum no. Efiri sɛ ɔno ara ne nnwuma yɛ bɔne na ne nua de ɛtene. Anuanom, wiase tane mo a moma no nyɛ mo nwanwa. Yɛn de yɛnim sɛ yɛtwam afiri owuo mu kɔ nkwa mu. Efiri sɛ yɛdɔ anuanom. De onni dɔ no ti owuo mu. Obiara ɔtane ne nua no yɛ owudifo. Na monim sɛ daa nkwa ntena owudifo biara mu. Yemu na yɛhunu ɔdɔ no sɛ ɔno de ne kra to hɔ ma yɛn. Na ɛsɛ yɛn nso sɛ yɛde yɛn kra to hɔ ma anuanom. Na de o wiase asetena de na ohunu ne nua sɛ ahia no na ɔbɔ na yomɔnwono no. Nyankopɔn dɔ no te ne mu sɛn. Me mmankuma momma yɛmfa asɛm anaa tɛkyerɛma nnɔ na mmom momma yɛnnɔ ne yɛn no nokura mu. Na yɛmu na yɛbɛhunu si yɛfiri nokura no mu. Na yɛbɛdwudwu yɛn akoma wɔ n'anim sɛ yɛn akoma bu yɛn fo a Onyankopɔn so kyɛne yɛn akoma. Na ohunu adeɛ nyinaa. Adɔfo sɛ yɛn akoma mmu yɛn fo a ɛne yɛde nam kɔ Nyankopɔn anim. Na biribiara a yɛsrɛ no yɛnya firi ne nkyɛn. Efiri sɛ yɛdi n'ahyɛdeɛ so. Na yɛyɔ deɛ sɔ n'ani. Na yɛni n'ahyɛdeɛ sɛ yɛnye ne ba Yesu Kristo din no ni. Yɛn no dɔ yɛn ho sɛdeɛ ɔmaa yɛn ahyɛdeɛ no. Na deɛ odi n'ahyɛdeɛ so no te ne mu. Na ɔno nso te ne mu. Na deɛ edi hunu sɛ ɔte yɛn mu ne honhom a ɔde ama yɛn no. Yohane nwoma edikan ti 9. Adɔfo monyi ahonhom nyinaa ni. Na mmom nso ahonhom no nhwɛ sɛ ofiri Nyankopɔn anaa. Efiri sɛ adifo atrofo bebree aba wiase. Yemu na munhunu Nyankopɔn honhom. Honhom biara ɔpɛ mu ka sɛ Yesu Kristo aba honam mu no firi Nyankopɔn mu. Na honhom biara a ɔnka sɛ Yesu aba honam mu no mfiri Nyankopɔn mu. Na yɛni Antikristo a mote sɛ ɔba na afei wanya ba wiase no de. Mmankuma mufiri Nyankopɔn mu na mo adi wɔn so nkunim. Efiri sɛ deɛ ɔwɔ mo mu no so kyɛne deɛ ɔwɔ wiase mu. Wɔn deɛ wɔfiri wiase, yɛnti na wɔfiri wiase kasa, na wiase tie wɔn. Yɛn deɛ yɛfiri Nyankopɔn mu, deɛ onim Nyankopɔn no tie yɛn, na deɛ ɔmfiri Nyankopɔn mu no ntie yɛn. Yɛmu na yɛhunu nokura honhom ne naadaa honhom. Adɔfo, momma yɛn no dɔ yɛn ho, na ɔdɔ firi Nyankopɔn. Na obiara ɔdɔ no, Onyankopɔn no wawo no, na onim Onyankopɔn. Deɛ ɔnnɔ no hunu Onyankopɔn, na Onyankopɔn ne dɔ. Yemu na Onyankopɔn dɔ no yi ne ho adie wɔ yɛn ho. Sɛ Onyankopɔn somaa ne ba a ɔwo no koro no ba wiase sɛ yɛmfa no so nyankwa. Yemu na ɔdɔ no wɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛn ne yɛdɔ Onyankopɔn, na mmom ɔno na ɔdɔ yɛn, na ɔsomaa ne ba sɛ ɔmmɛyɛ yɛn bɔne ho mpata. Adɔfo, sɛ Onyankopɔn dɔ yɛn sɛ a ɛnneɛ ɛsɛn yɛn nso sɛ yɛdodɔ yɛn ho. Obi nhunu Onyankopɔn pɛn.
enti yedodo yɛn ho a na Onyankopɔn tie mu na ne dɔ no wie pɛyɛ wɔ yɛn mu na yɛhunu sɛ yɛte ne mu na ɔno nso tie mu sɛ wama yɛn ne honhom no bie ne yɛhunu ne yɛdi adanseɛ sɛ Agya no asoma Ɔba no sɛ wiase agye nkwa obiara ɔpɛn mu ka sɛ Yesu ne Nyankopɔn ba no Onyankopɔn te ne mu na ɔno nso te Nyankopɔn mu na yɛn deɛ yɛhunu ne yɛagye ɔdɔ a Onyankopɔn wɔ no yɛn ho no adi Onyankopɔn ne ɔdɔ na deɛ ɔte ɔdɔ mu no te Nyankopɔn mu na Onyankopɔn te ne mu yɛn mu na ɔdɔ no awie pɛyɛ wɔ yɛn mu ne yɛayɛ nam atemuda ɛfiri sɛ sɛdeɛ ɔno teɛ no sɛ nso yɛteɛ wɔ ewiase ha ne no ehu ni dɔ mu na mmom ɔdɔ a edi mu no pam ehu ɛfiri sɛ ehu ne asotwe na nam na deɛ osuro no nwie pɛyɛ wɔ ɔdɔ mu yɛdɔ ɛfiri sɛ ɔno na ɔdɔ yɛn kane so obi ka sɛ medɔ Onyankopɔn na ɔtane ne nua ɔyɛ ɔtorofoɔ na deɛ ɔnɔ ne nua a ohunu no ɛbɛyɛ dɛn na obetumi adɔ Onyankopɔn a ɔnhunu no na ahyɛdeɛ yi ne yɛnya no ne nkyɛn sɛ deɛ ɔdɔ Onyankopɔn no ɔnɔ ne nua nso Yohane nwoma a edi kan tinum obiara a ɔgye di sɛ Yesu ne Kristo no Onyankopɔn na wawo no na obiara a ɔdɔ deɛ ɔwoyɛ no ɔdɔ deɛ ɔwo no no nso sɛ yɛdɔ Onyankopɔn na yɛdi n'ahyɛdeɛ so a ɛno ara na yɛdi hunu sɛ yɛdɔ Onyankopɔn ma na yɛni Onyankopɔn dɔ sɛ yɛbɛdi n'ahyɛdeɛ so na n'ahyɛdeɛ no nyɛ den ɛfiri sɛ biribiara Onyankopɔn woyɛ no di wiase so nkonim na nkonim a adi wiase so ne yɛn gyidie wɔn ne deɛ odi wiase so nkonim sɛdeɛ ɔgye di sɛ Yesu ne Nyankopɔn ba oyi ne deɛ ɔnam nsuo ne mogya so bae Yesu Kristo no na ɛnyɛ nsuo nko mu na mmom ɛyɛ nsuo ne mogya mu na honhom na edi adanseɛ ɛfiri sɛ honhom no nokorɛ na baasa na edi adanseɛ honhom ne nsuo ne mogya na baasa yi bom yɛ baako yɛgye nipa adanseɛ a Nyankopɔn adanseɛ so kyɛne no na Nyankopɔn adanseɛ ne adanseɛ a wadi ne ba ho no deɛ ɔgye Nyankopɔn ba no di no wɔ adanseɛ ɔno ara ne mu deɛ ɔnye Onyankopɔn nie no ama no adane ɔtorofoɔ ɛfiri sɛ wɔanye adanseɛ a Onyankopɔn di ne ba ho no anni na yei ne adanseɛ no sɛ Onyankopɔn ama yɛn daa nkwa na nkwa yi wɔ ne ba no mu deɛ ɔwɔ ɔba no wɔ nkwa no deɛ ɔni Nyankopɔn ba no ɔni nkwa no yenum na matwerɛ mabrɛ mu a mogye Nyankopɔn ba no din die na mo ahunu sɛ mo wɔ daa nkwa na mo agye Nyankopɔn ba no din adi na nam a yɛde kɔ ne nkyɛn ne sɛ yɛsrɛ biribiara sɛdeɛ ɔpɛ a otie yɛn na sɛ yɛnim sɛ otie yɛn deɛ yɛsrɛ no ho a yɛnim sɛ yɛwɔ nneɛma a yɛasrɛ no nkyɛn no sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu a ɔmmɛsrɛ na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu no bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menka sɛ wɔmmisa deɛ ɛntene nyinaa yɛ bɔne na bɔne bi wɔ hɔ a ɛnkɔ owuo mu yɛnim sɛ obiara a Onyankopɔn awo no no ɔnyɛ bɔne na mmom deɛ Onyankopɔn awo no no ɔhwɛ ne ho so na ɔbɔnefoɔ no nka no yɛnim sɛ yɛfiri Onyankopɔn na wiase nyinaa da ɔbɔnefoɔ no mu na yɛnim sɛ Nyankopɔn ba no aba na wɔbɛma yɛn adwene a yɛde hunu ɔnokwafoɔ no na yɛwɔ ɔnokwafoɔ no mu ne ba Yesu Kristo no mu oyi ne nokorɛ Nyankopɔn ne daa nkwa no mmankum a monwɛn nyi mo ho mfiri abosom ho